bebuo ye kan kasakwa kasakwa ye de twa asem tietia ye de kire nipa bibi na eka asem na etwa asem bi so pe tietia tiebu ba ye bu be so wo ne kwan so ene ne kwan so ye si na papo na bebuo no so no nye so so de na abu be asem bi ene ma ebu ebebi timpanimfo se asem bi safoa ekohini asem bi pono e che se wo ka asem na me na no da asem bi so a o ka no ena asem bi esi ye wode be ye asem bi ho emfato ho enti ebebuo ye bu be e de kasem de twasem tia ye de to asem na ana ye de bo asem tofa ye de kasa kire benyansafo ne ye bu be ebe egira ho ma asem ba ko a e kan sem bebre yeah, arechima ma ade ache ne sere chere ade kan fast na bo twedi ampoko am tutu to so bo wia obo ahumba ham obo anono ba anom odoma boy keteba da bodwo bogede bo fisane a okokoko nyankopon na doma la kwa ade ache ba ko biem de kai mema ahwefo nyina adwo na mo adwo ade ache ba ko biem aseda yo nyankopon dia agya no ono bo soro bo asase bo ahumba ham ba no bo anom boy na nam abosom say we ya ade esombo Monfa mamu ban emwa mo enyum firi obonsam ni mpochirem susu bone abai bonsam abai fu abai fi baye eya de papa ebaye nanso so ye bibi mamu ye de baye aya de fi ama ya de tantantai ti ahunfi apam agina tua odasani adasama watamfo ye pewo ye pewuo ye po hwase ye po abebrese ye pe nkonua ye po adesoa ye kese ka ye nkuni de adeso bia so otiri so oyire no manyina ye basa wo sere no wadi ukru no ma aye ngonongan wo sere no wadi nanso onyame nka bi onyame ka bia na sa ye rasna mo nyankopon ye nanam abosom ne ensamanfo so na kwaye moa madawro ma nanam abosom yi oye bi o ye mamo piao ahwefo Kesse media nana Kesse TV ahwefo no mu nyina so adwo ade ache ba ko biem edamu nyina ase ene ade ache samre Ghana memo asa wo chichiri benkyereye na se wotware asu a me kire wona wa kwantuom obi wa kwantuom bi wotware asu na wotware asu a ye Ghana ha samre ade asa aboye be se ekobo no nwotwe no nso ne akire kobo no nwotwe emu ene ewoyi edamu nyina ase se dada ne gya nyina no mo so me kodo oya de Kesse na no asem ne nshira sem na futu sem na mamre sem na manie sem sunsum sem sunsum mo hintasem afutu sebo a emede pa hunu ni gina bere twe ne ho firi bone ho esum ne han se de be ma nipa da sani wo hunu nsonso ye dantemu fi se na esum ne han ye hunu nsonso ye damu wonipa ye bone o mobrim wonipa ye bone a ne yem nhye no wonipa ye bone a on na na ti kokoro hwe na chi fi se ye ne sum ne han aye baako enti bone a hye nipa da sani atade to da sani ye bone a wonwene ho won cheke kura se mi de je hye ne ba ne ya da bi inshranka awurade edin me da se edamase atwafo eye nana yawo ye boa ye nana bi efe nana yawo ye boa ene nansa enano kwasia da no akwasi de no no fra me mama de tochi o se nana me wa sembisa no ma sembisa no enya sembisa kakeke ohia saade no mu hwehwemu enimu enkyerɛkyerɛ enimu adesua o se me ye nana o nkyerɛkyerɛ no adesua yi o se aboa no papa aboa no ma ene onim kwayo fast to the nine ene na konwa wote so na wo se Kesse media ene na Kesse TV ahwefo de adwumayefo gina asoso odamu gina ase na se tiawa wo se nana menkyerem ebebuo ase ene sei na ebre bɛn na ebube na ebe no kura ebudi enti de ebube na ebe no kura na ebu ne kwan be so na ebre bɛn na esesa ɛwɔ so obube asema ode ma me no no tiahwefo bi ni mu nyina mo sempa tiawa ebebuo jedi kai eye asem ka se de me kasa yi
Nemom ye de ka asem no kasakwa ye de ka asem no ma asem bi kosi asem bi so na ebebuo no ye asempa na wotwa ne tie na ase da me kire no ebebuo asempa na wotwa ne tie ye se de yi mema emfaton banyansafo ye bu ne be na ye nka na asem na kire se obi a sabio onim nyansa no o ka asem bi aka asem no be wale no wo de atwa asem no tie ama no to ohunu de wo ka kosie ena ye sei wo ye sei de ko ye sei wo twede enti bebuo no ye de kasa wo nyansam de kire obi a asem de tiawa wo betem de ebebuo aka asem bi a asem no je de wote baase ena obohu de wo ka na de wonte baase no wabiti no no enti ese wonim anibo onim be enti wonte baase na onim de ena wate de onim anibo enti bente baase enti no enti wontimu de enti abel de so abel de anibo be onte be de onte de onte de fe na wonim de wo kampo de na wate de na abede efg na gano eno ne gin no enenti utro nyankopon a broni wotro nyankopon a wotro god capital god god engineer mbo na ode ba yesu edie mu a wose abosom ye nyame nketoa enti gos no small letter d small letter g sorry small letter g od enti ne say small letter no e che say eye onyame nketoa na say wo nyankopon abosom ne wo oh the god god capital G na God so why no small letter G od na or the s kitua bia ya dai asa be hye ho na je se oye onyame wuyi nyankopon a abosom nketua na omne wo ho enti broni o di tribupo afa dia kwesi broni trase wo se god god ena gos ya abosom se small letter G od no the s ato aso no wo hunu se why mistake bebiri ifi se o me ehun se wuyi nyankopon abosom na wo ho ntino afa dia wo se bosom ye idol ebi se bosom ye ede yi o keka no bibi ngono ngana bi om de nsem ngono ngana afa amfa enti wuyi nyankopon abosom na wo ho so na ye dia sibe na mle cheche esija so yesua de adeshimama yesua de no ni nyina sebe na de bia tokotokuom na de bia to dem na de bia yo nante na de nante fi se titi obi ka na titi so ewo bi kire adesua yesua yi ye pese dipa de se de niam bi boye pra na yi niam bi firi mu se obi a what follow me pa kwa akiri pa what di machi ekwa akiri pa no do no a omo frame omo se nana won kire nti me ose wonu o ose me nana won kire nti bibia ni ho a ebetu akwati no fi se wono onye bone e na wo ya ade bi ade no susu ho asa no waye ni enti ha e na ye share Kesse media nana Kesse TV ebenyini ye Kesse media ye share ase se mo ne me be ya adwam be kaya e na se mo wura mfi mu ho a abrantie bi okọ Nigeria omo ye mienu ko Nigeria koji sikaduro ko ye bibia wie ya ko mo ko sacrifice a otie ncheche ho se dipa uwu okura echi no asodie bi wo ho akokura mo chi kotwa ba na wumu ya nim de obenya enti sacrifice akokọ ye kokum dipa no omu jaye Kesse media for sabla na Kesse TV se butie mi a ahwefo bebo ana nipa be se nan e na ho kwan bone na nko pese omo faso ni nyina ne omo sesa umpe we na apeka ya matuom enyame asem so enti sabio dwumadie yi eba ye na abeboa saa na mehwehwe enya hwe na mum se wo tie asem papa afutu sem ade abeboa wo na wa ma wo nua hunu no kore kwae no emfa bia nturu kotokuo ma mobla na so kohwe ase kodie wu a wo nipa no wo no wa ma na wuo efiri se panyini trafie
ema nkwara we nanka na eka nankawefo no a panyin no ne dikai na wo ya no foforo so be do se ka dwa nanka ne eka nankawefo no a wo ka hu bi enti panifo se menya no foforo to emia mfa me se ka dwa nanka bla me chiri nanka hono kwa be me ensa no enti de kwa wie ne se obi a utie na Kesse TV Kesse media na wantimi an subscribe an share an fa ma wonu amane amana mesua adesua papa ametie futu sem amamene ni amane sunsun sem amana an fa amone bra ne so kodie wu okoye bone bi oye ne ho bone bi koye ni nua bone bi wantie no kura kwaye no na okọ ohawo ni abeblesemu a wo asudi wo Nyankopon ani mo kokura mo chi anim pa cho so otimase enti na say o hwe no na o subscribe na o share na do comment eja obi hia bibia no de to nanim bema o pe futuo pa ne abakosem ne amamene ne amane bibia sua pa na pe ade bu pa ade che bible mu asem a kohe na Kesse TV kohe Kesse media eho na behunu fi se o metie ye me nkasa sebe koye boni bi koye ne ma bi emfata afutu sem na ne de ma enkyere ade he na nanom ye ma omunyini cheye dada ni jere dada sumdwe se de be di hini wo ablabom ene ye mo futuo yi yen ya oda biem e de nyamesem be reche wo yi ti na wadawroma enti yebuba yebube e de ka asembi yebube de twa asembi tia yebube bi de kasa kire banyansafo yebube so ebu wo ne brebim wahunu hwade obi akoya ade bia ne ma na wo ye ne nyina mfa kwam wodi seven kwasa asema ade nyambrasem wa amana dwene no mu anyedu ama obi abu na gene sika enti mpanifo se adwene na anya adwuma nipadua ne bere enam se wa amana dwene nyedai anya adwuma ama yi antibantuo yi amana ni ana honti no wa mo da se ne bi abu na gene sika enti adwene na anya adwuma nipadua ne bere wo se twetia wajimi na wonyimi ya ko bekwa ma obi akobu na gene sika enka obi si be yese ya no akoyese obi si send this camera no na won send bibi ma unim ni pakro ba bi ofire unim ni bi e wote no wa send this camera no won say me kai tententen na enzo so ebebuo we ba adwene na anya adwuma ni padua ne bere sa asem we no akwahye nsama me kai nyina nan me pa cha onana enso so ye wo ebebuo ene asem ka no ebebuo di twa asem tia ye de kasa kire banyansafo sabio kafra enye bagimifo enti bebuo so no yebu no ne kwanso enti nananom se onyankompa tie kasa kire bonyini twerefo a wote na enso so ote na bebuom enti oka we ya kire se a me fanse asem bi asi asem asi ye no me pese me ka asem na kire wo nko a abra obintie eduru pempe so se me ka asem na kire wo man ka kire wo bi a ekolo enema bi chia enti me fa sa akwa we so onyankompa tie kasa kire bonyini twerefo a ote nemom otena bebuom enti me kasa abe wo ya kire se me de me kokroboti ye san kra wonim de pese me kire be pa cha wat ba se me kokroboti me de ye san kra san ye wa ye sei enti san na me ye no wo de wonim de ti ama ye san no obi to na ye bol ho posi ye kokoro kra obi nya dai onim ase kire obi wo ase de se ka turu mi no atwa wa wo sa na bebuo tie wo enti bebuo ye kan kasa kwa ye de twa asem tietia ye de kire nipa bibi na eka asem na etwa asem bi so pe tietia tie buba ye bube so e wo ne kwan so ene ne kwan so ye si na papo me pa cha watemase na wadawroma sa na ebebuo etie na ebebuo no so no nye so osori ya na ebube asem bi ene ma ebu ebebi timpanimfo se asem bi safoa ekohini asem bi pono na che se wo ka asem na no da asem bi so a o ka no ena asem bi asiye wode be ye asem bi ho emfato ho mi wura ba cha wat ma se ahwefo mi sabo ne be adwen so asem ne ni dansie mpa ye twa asem ni bi de ye de ya dansie na che se asem we ha wo kan sei emra ye di asem no wo kan asem se kosi sei ene ko wie sei ti sa wo keka ne ma bi bom na ati bi firi mu a na asem o kan ne kontompo ti ase asem no eni dansie mpa ye twa asem no hu bi de ye de ya dansie tietia pe o se
akai kasa asante kasa ede pa ede oh ye nim hwe kura no aduane a eto ahye no ye nim sa ede aben that means sebio wajimi kura no wo le sa ade we de sebio majimi kura no ntimi fa mume oh mante kura no asebo kan ye de sei no ka kokosi ye nim hwe kura no minim hwe kura no dokuna eto ahye no minim sa abene na chese se wajimi kura no a enye bibia la betimi de biti no wo betimi de wadwene ebiti no enti ebe ye de twa asem tietia ye de be e de ka asem ye de be e de to ana ye de be etimi de dane bibi ye de be etimi ka obi ahinta asem abra obi to na obu be no de ote wo no asem kura wo ka enso obi to nchen wonte baasi ntino onim de wo ka kosie pa cho nana madawroma ene ahwefo madawroma mosomfo oya de Kesse se ye nana ene tumanim se edi anti de bube ebe kura se kire ne sei de ebu ne blebe mu ne sese bube na wo bube no kura de na ekoye madawroma asemtia wane se ye bube edi twa asemtia ye bube edi ka asem kire nipa ye bube ekasa kire obi a na dwunu mu do ye bube etimi de ka asem a abla nipa dom wo ho a de ote bena se nkwa na bete ase omo maka nyina te se na ni efra se wo de ade e ma na wo hunu na emom wo a wani mfra ye no una oda omo wani efra ni mu nipa baako enti asem a ade bi da ho a wo wani mfra ye no una abehunu se ade wei e fita e kokko e tuntum e fufuo ohun wati ase na emom obi a ni efra no wo hunu se enti ye bube e de ka asem kire obi a nani abie nani da ho aha asem be na baaye oh edi na si sekye jamasi a ama etumpan anda na chese obi akoya ade bi a eya busude ade we ade na si sekye jamasi etumpan anda chese ade a wo ye no eni nti ase ekoba na sei oh nana no se twediti a ekoba na sei na ba na sei no oblekuo dagem na chese ka wo se no hwan se ka wo be meme boni ekoba na sei no oblekuo dagem na chese wo se no hwan te se sebe obi a won se mfata bi wakoye niam ho se bi de tia panyini bi nka wo se no hwan e ba na se no oblekuo dagem na nka wo se no hwan se sebe wo enka sebe obi a woni hwene no okobosi enti ebebu ye bube e de kasem de twasem tia ye de to asem na ana ye de bo asem tofa ne ye de kasa kire banyansafo ne ye bube ebe egira homa asem ba ako a e kan sem bebre na wadawroma osomfo ya de Kesse wadesua wasem bisa ode tu manim no emu nkyerɛkyerɛ na wadawroma mediama wi na menim se wadawroma wone metiefo no mahwefo nyina wone mbe ya adwen efiri se enkyerɛkyerɛ ene nkyerɛmu ene adesua medi atopro so obisa mi menim se wo ye bonsam kura wo ta me kura mpo a obeti ase se wo nti ase de a ene agye se okɔhyepo se wo nti ase de a ye se wo twa to soro ekɔhye esuru nyina ema suru sane be hwefom efiri se ayese sebia mu sebia nyaado a kuro abawoi eflabo kire beduru Ghana mamu ne kura no a edaso yokuraba udidi mu a enye yie obi beto so udidi mu a me ko ye ne nipa space na odidi kuraba mu edebe nie enti wono kwa ne bohia do no kuraba na odidi mu wonka say mu no wanse kuraba ne de ne formula na ye kuraba no kwa de wadidi kuraba m enti so otiase o se wonti ase o mana nse sama metu ye yese se do se nya do ebi nko na bi mra me de soa mo ahwefo onyame nhira mo se munya akomapa munya abadaye munya asomdwie munya asetra papa wo tra ase yekom wo yekom se de sebia mu sebenya ado ho bi na wo so no sebia mu sebenya ado wo de asomdwie ni anida ho e de abudwunsi ogu kokko ehwe Kesse media ya mo somfo na oya de Kesse kronkron Tano Komfor kuma se tafo pankro no ho na obrempon kronkron Tano na so ye ewo ho ye di adwuma ho ena dada asomdwie wo ho na asomdwie ahemfie wo ho ena tete obotantim wo
Eho ena sabi ye kire akwankyere papa. Enye ye kire akwankyere papa se me ye advert na campaign. Me pese me kire se eye Peace Palace. Eye asomdwe ahimfi a eho na open kura ye de bema wo. Meda wase se wunya ahoblase ani diem ani akoma papa abotre YouTube channels bebre oso ya de Kesse nkoa media ena abehwe nyame nhirawo onye wakoma so ade ma wo onye mfiri boni mu onye mfiri esan mu onye mfiri nkwanhia mu onye mfiri amanenyam onye mfiri abayamaniem onye mfiri ahimaniem onye mfiri yadiem onye mfiri bebresem ohia apam de agire tuo na nanom nyi mfiri so obrempo Tano mfa abasem ye din ento so wa ye krado sek de biara da o hwe Kesse media na Kesse TV me ka kire o prince wani kura wo de hwe me no kronkron obrempo Tano na wo hwe no na enye adesua Kesse ma wo emmo ho ban emmo chidom enyu firi busuo ne esem emmo brabon sesa enkonua bi eda wo so na nanom samanfo ntoni pakro so wire hwe adesuo bi ade aso wo oyire oma obusua ukunu oyire oma ukunu no obusua na nam nyimfiri so wa wo ni adwuma nyame ma nsanka wate o how bi da so na nam nyimfiri so wo be so otukwai enye yie o hwe me kachiro prin se oduma ko be ho nsenkere ne wate adwuma asaye enye yie no apolo be ha se asane sane epa ya bo ya tena se anwene wase ye do akwa duro so malam so kremo so dunsine so kabrekirefo so wosofo bi so ya koloko ye se ya ma ho nto me kachiro pi enadua yi na no reporter no bu apam ni nyina firi so nipa kro omo bona dan de man prince wo de osonson omo miebie wapro no akwa nyina ma ho one city empo na ase no ene hwe Kesse media me kachiro prin enye fe wo enye de sofa gina so waye nchira wo kachiro prin ifri se enokre na edi ahim na bi gina wo se hanbofo na bi gina wo se Sh0cking Tano anem eden krasem yi ene asomdwe eni gie asetra papa yedie enkoso bambo ene eni gie eso abla bomuma bye bye that's it.